coffee no e tete asem bi aya ka se ye kwaye fie Asunjenka wonia baby amide waduri eye doma hinkuru manim Aya His Royal Majesty Osajefo Osiadeyo Dr. Ajimambadu a otosumienu doma manwura aduana pesi na hinkuru ne medu aduri Shenenso se afi December doma man afahye kese a batunedini se kofi ebekoso kofi afahye kan afahye akese a owo ye manimu oninti ye ne timamefo binum edi nkomo ema betwa mfonyini efa kofi afahye hu ekireye afahye no ba ahyase no nkonye ni bia prepare ni bia ya na mamre de akohia na ne bede na tu afakurum nti afahye no de no nyanwu bi dare de afidie dutwem afahye no de ni shedan creed ba afidie se de tie bia me de o mu be start ko se ne end duli menyina kwa me mo shima me hwede se de tie sitie nyina akosi edu sa atamna yo mamane ni pafiri apuye atoye ahimfa kase nketua bia firi ne kuroso ba yo mamane ba behia Dr. Osiadeyo Dr. Ajimambadu ewo abampredase na me a nipa ni na behia ho a afahye no koso ye nyina ye sasante na ye tua fa montene so na ye twe nsamammo ba ye kwanya awetness biemu a mahudie omoye nsisewe ni bibia na muze kofi afahye no wore totoba bia makowa djuma bia afahye mudia wutumi se doma kofi no eba sonko na aboa me amamati kofi no na bakwasem so kakra ye hwe ni me se afidie so no ebato ye ni wetumi awetness bi na me kai wo se afiya so ye 25th anniversary of the instrument of His Royal Majesty Osajefo Osiadeyo Dr. Ajimambadu doma manwura aduana pesi betinisi akonja so wanyamfie adonumnum 25 good years na ne manfo di insurance on the kwansem ama no 5 years ni papa no kwa probo so okodoma nkura ase doma nkura ye makoma ku 272 ni wodoma nkura ase na bia bako bia so baka ba habu wabako school dane enye ana bia bese besi school dane ha na ejina so na mo be cement bi kwa 200 bucks chance no discount to be 100 million ala mu fa chance be non to aswa mesana yede ato amoso santi do man kula 272 dia matimi akase papa na ye project akase da bia bako bia so the dance group esigo mani gise mekase nyedomani ni na asna yede aka ho kranti tukwane am mbese ma bia hu se nyedomani ni yo ni de na no se ne bona kasa kro nyanto hoda de bio ka bona no se bona kasa na de nana manetin kwa se enya akonye sumfi aduonu aya de sa tena so akere na sisi yikri na muate na de ba kwansan de bona baso krase be to gere msi na no ahye ne mpabo na mu opam galansifo amado mansu ani ate bebe so no buto na hu adwene an se na me otumi ade nyina ye no Allah ne baimbo enye kesi o ye nana so na de senka ne mrantie ene ne mabawa ya obi won edi djuma esiesie eye doman empo so wo hwe yemfa se yakwaye a ewo doma kuro ya nkasemu a baby abefa bia no edi adanse se nana ebo adwuma mpanyifo ne kan sen bi se woni kiama bi ni nyawo timamefu kan we nyina wiye ne ye se usane se ye bonuman ani ntino abrebia nana beko ni mpesu aso se okọ prapra hwan ibedi nana achi na yatwa mfonyini ndi akire yahwefo nana di nadwuma ba wiyen anso hwa monhwe ayoyo di a oyema ne manfo mase yanya ha bana nkeye sabato nana badem tra ko nyaso tie ma adonu
Ghana never $1 million. I'm so Jimmy Sanka Madam. What I can see in a baby. You bet your photo at the back of $1 million. Nia, nipa yade a osa yeye anomampa a osajefo otu mesre muma yemfa mpaebo pa onta na chi na onkoso anya na omo abonoman na biso enka Ghana man hane me de ma no besi mesre subscribe share na obiso onya binhwe na me eyadom nipa owo bonoman nyina ye de bebla mu the eye of